upon whom the ends have come. Or say, young wiase bre awie ato yen yi. Abusiafo emrason say yesane wo ebe chosemu adusua. Yebeda chidi ampo Nyankopon ase se wama na otwe akọ na asan abeto yembion. London Ghana menda kwanwefo seba school na fe chosemu empensempensemu. Kote mu nyinara yene wusua adusua se emfato ho nsasode no nsohyede. Yene wa adusua ne bebre na atwimu no epese no hwe ne etoso eduno. Atifi asem no ose yen a ewiase brawie atiyen ye basisia di kan sisi ebe kire ye wiye mre atwi ebetumi asu bibia frum na amma emu a wonim nyansa eko share adaka no mu ni ye tun mu no wo se de bai ene nipa ne ye opanyi timi efa ne ba ade ya wadi ni ko yisika ko de ni ko jisika du eni sapepepe ene tie ye wu netan ene David tama ye we eye tama no kwasem se uyo Kristo ni amemfa onyamsum eni agrokra wo se ye kompote ana esum nyamiye abusiafo yebema munyina akwaba na afi nso yede nchiasonko ema munyinara yebeda moasenso se debirada mode mafidie edito London Ghana menda kwanfo saba school na afi chosemu empensempensemu sene midi kan ekaye no kwata munyinara ye no ehwe adusia ye hwe okwan ye befa so ne atimi a kire bible nkomhyimu ye no ye adusia no bebre na atwimu no ye ba na ye no asua ne etoso eduna nche bia de kwata no ebeba na wieye se na midi kan eka ye na adusia no tifi asem no se yen a ewiase bre awieye ato yen yi mienkotie enwom emfri singing man for homra sisia Ose, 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 ay,
mana kwabo você mufanichi mufarusi mufa bo mana kwabo aye odia sunjena odia yarisana odi kwachi na minya biara menumbio mufanichi mufarusi mufa bo mana kwabo você mufanichi mufarusi mufa bo mana kwabo ai wodabo yenuanum singing man for ase enwuma omode abre mamemfa ni enhwe fidue mu hase na afi womo nyankopon na mo so this edition de bro mayi omode akere mo yewia na afi de ti anu edition no but answer no mamemfa asede mu odin pa emfama 3ABN Ghana TV and afi Hope TV Ghana sa adwuma koyi afa TV adwuma de ato mo so ne omo ya na se ye edition ti se ya omo so omo fa no de ko ewiase afa na enyina ene wiase aye kesene na nsem kwa na ekoso ewu wiase omo de omo ye ne se omo fa onyankopon asem spread e de ko wiase afa na nyina ekoba na sa ya na ehu sikasam so eden papa enti ankrankra ene yi ntoboa kakra de boa de miamio mu mfidie mu metimi ko enti ne se wutie wo hwe na so wo mwa bi aposo de boss adwuma ko mi ya hwe on number de infoni na ni frɛ obi beje wo so kakra bi a betimi no fa boss adwuma ko yi na enam saaye so e ma onyankopon so ehraw onyame adom nti ende me wo akukudam mensa oha omu ba beboa na ye di edition mu mpense mu ede abram me de musonfo Bismarck mensa enne ye wo adom me wo elda akoko kire eka me ho ase elda kire ye mu akwaba me da se enne so ye to nsafro wodi odo abo odomu na wabase emfa edition kuninse emfamre yen atifo me ko manimu a Foster Chum enso enetron Penny Foster ye mu akwaba great me da se won so ya tunsa fro de bia odo odomu eba me timi yesa edition na fe me ko eto no ha Samuel ababio so eneto no Penny Samuel ye mo akwaba me da nyina ase me ye pa ase abusianfo nyina ehun ye ewofie sara na tiefo nso monso me ye se onyankopon ne mo adi ni ye ene ewie ne sa babia obia no siuti ase na me ma Same emmo empaye emaye adofunu ma yemu mpaye ni aja wosro adina sutumfo yeda wase wa kwanya odi amaye bio yesro ni gimse wo asem na ye nyina ba bisua eni adofunu nyina so ache yesro ni gimse maye nyansa ni nimdia ebetimi afa so di akyerkyere wasemu na adofo bia nsem no ekọ ne nchen no onya ho esomfa so na emwa eni omu nyina wo nansa boni wiase mo wadumti amen Good. Last week na ye share edition etoso enkron mfa ye share the book of Psalms no part 2. Previously na ye share 1 no part 1 na last week ye share part 2 no kwasem say na
adusua no de pa Psalms ehoma no ema yehu se empose ewiase ayedin ye tempenten kwa na atanchia ekoso no emre biba onyankopon bedi nkunim onyankopon de atemu obeba na wona asamre omfi se omo na wiase ne ye omo de mo ya kaka bensem no mu tietia nkofofo ahudie so no onyankopon edi atemu ba obia benya na kitia. This week no ye move na fe ya hwe ose upon whom the ends have come, and I say yena ewiase bre awie atue ya yeda so he de ben adusua na yeba besua de na twosem no wo mayen a yeba besua ho asem yenka abosam no ewo Korontofo nwoma edikan no eyimudu etiridu yimu du baako na du mienu no 1 Corinthians chapter 10 11 and 12 hona yenka abosam no ewo enti Nyankopon asem sna yenu nyina ama yenhweso na atwere no se efutuo ama yenga wiase bre awie ato yen intinia eyo se ogina ho no nhwe yie na wanhwiase amen amen yes abusiafo we na Paul etro no medikan ekoma Korontofo no na oye example of niema asisi a etwem na point to awie de ebesi na ntino utu Korontofo no for senti mu amaye mu hu se mugina ho no munhwe yie na mo anhwiase because mistakes a mo yeye ma enema for mas no musu betimi ayisa mistakes nbi ti no odi tu Korontofo no fo na enye omo nko a ende yenso ekomaye no kwasam se wo hwe kyerosem a abun se Bible ewo nkofo bebra Bible kan omo abasam na abasam no nso etwenya adwen ekosi awieye asisisam so entisa na otwi mu any subsequent weeks a ewe yanimu ye ba fa Bible abasem bi asisi ene sane ne esisi ye ene sane comparison ma eba ene adwen a etwichi si sa nema no so sa nema na esisi ye ni na so na mayen da die kye se daachi no bibisa ebebisi na ebisi a okwan ben so na sa nema ya dikan esisi ebe kire ye ewiye mre ya tui ebetumi asu bibia from na massa mistakes no yenso yankwanko ye bi ntubo se ye behwe stories bi te se Sodom and Gomorrah and afi ye behwe bibi nso te se Noah time of flood ne ye eniema ban na US mpempenso bi na ekuduru ye a emasa na ema yi bae na yenso mpempenso ben na yenso ya babidu a ekire se awie mre na yenso ye wo mu no ena maboafo no ba beboa na afi yetimi ahwemu na afi ye hu adusia betimi asua afrimu enti ye bedi kan akọ street na afi ya hwe the wrath of the lamp ogwama no na bufuhie no ye bedi kan ahwe se ne esitie first of all no ye behwe Revelation chapter 6 12 to 17 no ye hwe eniema bi a twosem no bobo so ye wie beba behwe Matthew chapter 24 36 to 39 so na de atoto ho na fe yakasa enti first fa twosem no ne enko adisam nwoma no etire yensia yimudumienu ekopim dum enso mama yenti onyame asem adisam nwoma ne trinsi antitemu edumienu kusi edu enso no na oti enso anu etoso insia no anu mihuni na asase woso kese na owia ye tumse ayituma na osrane dane se moja na osuro nsroma hwehwe asis so tese brodoma a enfrema kese woso tete na ba bunu gu na osuro yira ise nwoma a wabobo na mipo ni nsupo nyina tutufri die ewo na asase so ahemfo ni nipa akese ni asafo hene ni adefo ni ahodenfo ni nkoa ni adehye nyina hunta abodan ni mipom abotan mu na oka kire mipo ni abotan no se monhwe yenso mfa yen nhunta mfridie oti ahinwa no so
no ne agwama no abufuo ho ɛfiri sɛ n'abufuo da kɛseɛ no adu na hwan na obetumi agyina no. Amen. Amen. Good. Yɛnhwɛ Matthew nso, Matthew chapter 24 hwɛ 36 to 39 no. Enti Awurade asɛm. Na ɛda no ne dɔnkon deɛ obiara nim. Ɔsoro abɔfo ne ɔba no mpo nim. Gye agya no nko a. Na sɛnea Noa ɛna no yɛɛ no, saa nso na onipa ba no ba ɛbɛyɛ. Na sɛnea ɛna ɛdi nsuyire no mu no, wɔdidi na wɔnomee, wɔwareware na wɔma awadeɛ de kɔsii da Noa hyɛn adaka no mu no. Na wɔahunu de kɔsii sɛ nsuo bɛfa wɔn nyinaa kɔɛ no. Saa nso na onipa ba no ɛbɛyɛ. Amen. Ɛna verse 39 no. 39, okay. Thank you. Great. Openitre, yɛnhwɛ mfoni a Revelation chapter 6 12 to 17 etwa kyerɛ yɛn say get to a point mepo. In fact, not Jeremiah last week. Jeremiah kan ayisa Revelation krompo akyerɛ say otu nani no na asase da ofiti ayira bibia ni ho. Revelation my the same language nso ɛwɔ ha say obedwa na akɔkyɛ bepo sɛ bepo no mfa ɔno sɛ osi uni amenso maso ayɛhye mintimi ya ho hwe na hwɛ sɛ Yesu Kristo nso directly no o say sɛnea Noah na ne yɛ sa na onipa ɛna no nso ɛbɛyɛ mfoni bɛn na kyerɛ sɛ mitwa kyerɛ yɛ fa wie mmerɛ mu yɛhwɛ nka bosɛm no a medase me nua Bismarck so amama kwanya mekyetiefo nyinaa so sɛ yɛhwɛ Paul asɛm a ɔka yɛ nka bosɛm no didi ka ama yɛ na ɔso watwerɛ wɛnum nyinaa de ato hɔ ayɛ nka yɛ ama yɛ ɛdeɛ na ayɛ nka yɛ ama yɛ yɛkɔkyerɛ sɛ num asɛ de ɔkɔ Jeremia no nyame bɔ Israelfoɔ kɔkɔ ɔkasa kyerɛ wɔn wɔtu wɔn fo Jeremia tiro bekura no wosu eno kura kini ye tie no kura de ne koto do bohwem anka ompese owo ne ekoyi no na edie be ne bema lamp odwan anye bufuo to send say enipa kura edwane firi nanim ye nyina nim so odwa ye boko wo ye guama nanso ebedrum rebi no na ye edwane firi nanim edie be ne bema ye edwane firi nanim vise ni suba no a woka se yemfa mobra ne yemfa amo yetietia ne mransem no so de esese ye a ebema yetimi agina no ye anye enti edane duna na bufuhio no dura na bufuhio da ne aduro no wo se nipa biye wo a wanye na asem na ani anye de wo pe no ntimi nyina enwonwa se wo se abopokra ka se yeso ye kokobu ya konta ewiase nyina eheki efise de oboso ne asase no waba eniti bibie no anyame ya eso mfasodie eso seso ebinsi da eno na ese ye enchirime no ye de ya desua efise o se the wrath of the lamb no na bufuhyew no aba eye awie bremu abufuhyew aba nanso ye wo bibia esi brebia ebetimi ame ya te abufuhyew no de entia na bufuhyew no bae ebrebe ne bae eye Sodom and Gomorrah ebisu si the flood time emra Noah Kenyan 720 years womantie no na emra emwampo emwa wonim nyansa eko share adaka no mu ni yetum mu no wo se de bai ene nipa ne yeye similar to say wo ko say abo no emubu nwo so abo nso say abi yeye ntimi yeso ekobu ya agonta wo mo so ko so wo mo so e banki wo mo bo no badaka am say bie yeye ne yeso emehiem the same thing sabre no onyankopon na bufohye no ano ni kabia obi ntimi nyina kwa ne betimi agina say bufohye no je wo mo a etie nasem no mo ye na pede no mo agina ma no wo say onyankopon o see the sense ya wo ye no it calls for God's vengeance a call for God's vengeance upon the antediluvians they no ye ene ye kai no say odidi onomoe wo mu yinyame esuni firi wo makwam ene men se won kasa didie ne no mo nye nanso ye no ma no boro so na fe ye mfa nhye nyame ni onyamo a
edi onyame abufuhye no yedai eba yen so eni nti ne adesua ne de di ka pa o de ma yen ne se yen hwe yefi se ogwama no yehu no na woye boko na wo kasa kire ye etu yefo etwe ye ba ne nche no ebeduru baabi no na abufuhye no yentimi nyina no eno na ese me no mi no fi se emra ensu yire no mu no no waka mfi ensem no mfi hia wo ane adue no ebre no so ye no an raf no ebaaye no na bufuhye no bre no duru ye no enipa bi antimi anyina no nti yesre se ye nyina ha no eneyi a enkwagye bre ho ma ye no eneyi a adom bre ho ma ye no yensori nyina mawurade na na bufuhye no a eba no se wo se the lamb no wontimi nyina nanim ya tutu ne nsem ase enti adesua ne hyase ye nyina ne se yempeso nyame abufo no beba yeso de a ene de no one naso penfo no ye no yes ma yeso ye ne de yenkoye bi great me da say openi abusiafo se na elder awai anim no ahye no waye no pefe e de amaye afi yento aso ye wo no wa ho na ye beto aso na afi de fa chose na ye be ye calculations bi e wa ha se e wo chose misisi a first of all fa chose no na bi Matthew chapter 24 na kan 24 no 37 to 39 ya de be compare Genesis chapter 6 5 to 8 na fi ya hwe conclusion ya narrow no back down to your time way because you perceive share events no the moral condition of those times no dear now mo ya e ma sa abufuhie ne baaye na fi yes ya hwe yes ya bri ye was that time no mu ana na fi de say wo mudi ana ye hu afutwe wo say di tu ye hu and first of all yen yes calculation no wa say Matthew 24 37 to 39 yen hwe de wo ho enti radiase na se den no na no ye no saa so na onipa ba no ba ebeye na senia na di nsuye mu no wodidi na onumwe oware na o ma aware dikosi da no wa hye adaka no na wanhu dikosi se nsuye be fa wo nyina akoe no saa so na onipa ba no ba ebeye amen great afi share Genesis chapter 6 no share from 5 to 8 no 5 to 8 no say na Erade hu se enipa boni do so pi wasase so na akoma mu ensusuye nyina ye boni enkoa da nyina na Erade no ne hu se oye onipa wasase so na eye no ya na akoma mu na Erade ka se mepepa enipa mabowon no every asase eni ampa efiri onipa so kosi ntoteboa ene moa owia ene ewiem no ma so efise mennu me ho se meye onipa na no ade onyadum Erade anim amen amen great yen hwe the moral condition sene amumuye mpempenso a ekoduru ye yemfa entoto ho na yemfa lower no narrow no down to ye enfoni ben na chosem no etwa kire was ade ho nya Bismarck da seni atifo so da masese da ne da munya brede maso fm ye said ye da edi efri ho eba ye ne nto aso no ne se nia esi ye ni nyina achi no na no wade nia nyamedi ahye ne nsa se wonka anasem no no wa antoto ase o kan nsem na up to 120 years said ye na eda eka no na no wa adusuan mieti ase se eye gidie ene onya ya enti wode so onyankopon asanim se obeka na wo ka no na nipa ne bebre twetwe no ebi nso e de ye feudie de wo kai 2 Peter 3 verse 5 na di free 3 verse 3 ne bana o se afede na ye feudie ne dru ba bi nti nipa no e forget ni ana ebesi nyina afise ni ameka na ewura waso no enti Noah nso gito no so se ni nyame de ase ne nsa no obeka Dance mommy hey, was any pama warrior, or more woy, or more ya fe no more worry, or more huana, or more ye fit near ebeba da chibino. Nanso, Onyankopon asem dear, a beer no how can, embem, ni beer no one so our sensua, enina. And to was it Noah, okay, Hebrews 11 verse 7 now was it Noah dear. Didie ene onya ye no de to a adwuma na ose wo ye no so na de na e koma me no mienu ose enipa ma aware
nipa edi bɔne ɔmo bɔne dɔɔso nti awurade ka sɛ saa na ɛte deɛ ɔbɛ wipe nipa nyinaa afiri asase so na nukuremu sɛdeɛ twerɛsɛm ɛka no ne aba kɔsɛm ɛkyerɛ no ɛsi Noah nsɛm ɔɔka ne nyinaa akyi no ɛyɛ ne mma ne n'abusua ana ɔmo nya nkwagyeɛ nti mimu sɛ yɛn ho sɛ nea ɛkɔ so wɔ wiase nnamrem no woka adusua no wɔse even is beyond nea Noah mutam no koraa no esisi yɛ no ebi sɛ me no deɛ yɛte ha nti ebi a yɛhu nneɛma a ɛkɔ so bɛsɛ wonam social media sɛ wo tietie news na wo hwɛ nneɛma bi a ɛkɔ so a ɔpani timi ɛfa ne ba ade yɛ ɔde ne kɔyɛ sika ɔde ne kɔgye sikaduro obi timi ɛkɔ nom ɔbaa emogya ɔbaa nya ne anya ne menses no otimi kɔgye ne mogya enom sɛ anse de bɛyɛ a obenya ne sika bi a ɔhwehwɛ kyɛ sɛ amumuyɛ na dɔso a in a sense onyame asɛm no ntimi enwura enipa etirimu bɛtɛ deɛ bɛ no Onyankopɔn ka kyerɛ yɛ Noah one stop otoko so ekan na at the end no obia kra ansa kyerɛ a otimi esebi wɔ ne nabusua enti ne nyame de ahyɛ ne omi enu nsa no so no yɛn forget amumuyɛ a ɛkɔ so wɔ wiase yɛde de nyame de ahyɛ yɛn nsa ne yɛn tɔnkɔ so empa mu enkan asɛm no sɛdeɛ Noah yɛɛyɛ no na nyame ɛma ɔbɛgye wɔn no ɛdeɛ ne ara ɔbɛgye wɔn na nyame nso ayi yɛn nso yɛn free bebrebe a yɛbrɛ mu no yɛn nso yɛ ayɛ sɛ Noah wampa aba ɔkan na onya nkwagye ma ɔne n'abusua anyɛ kura na oni wabusua de Onyankopɔn so betima agye wo dadunti amen me da se opani same se ne wacheche mu abusuafo se ne ete no Yesu Kristo ete ne maye tosumienu no ede toto Noah de to be honest to preach for 120 years no in fact umko share no mu krampo it took 7 or 4 days before so no started eba Omandi no wendi me sure say no where we adaka ni nyina ko obi kofa bi obi kofa taabu bi krampo boa no ma ne bo ba bi but one year ndi those days no so now they were philosophers, they were logical thinkers, you were more hwe niam mu say they no where ka no nyansa bia enim ene so ko social media you won krofo a omu argue pan seriously obema nyamesoma look so stupid say wa wo so nyankopon wonnim nyansa say e wo so a e koso ko social media a reference na ye metaphorical omu didi omu nom ye no sa nema we nyina e ka ye di Onyankopon fel and they say obi wo social media handle na say owo nipa bibra na oyo obi a wode nyame asi wa wodi na tempa okohwe omu views omu di nyame atempa no omu nipa bibra omu di omachi enti ena nsem omu ka so trans na odwene ontum say esisi so ebisi we no what time no so you know ebaye ntimi nu adofo a wutie yen no kwasem se menkodi obi achi o na de trust no eka no ebebam ena maboafo no ebo ye chechire emu no great ye nto aso na afi ye hwe Peter nso ebetufo no Peter nso na otu efo no oye ne preaching nti ono nso site Sodom and Gomorrah direct ede ma na tifo no so ye nkwa kan kakra na in 2 Peter chapter 2 verse 4 to 11 no yen kan kakra sanse abusiafo there are stories bi wo Old Testament mu a no kwasem so wadwen ne se ho ara kwa but point to the besi dachi enti hu hia nso ma yetimi nya anase boy ma yetimi nya even Daniel in a Revelation these stories ne boy ma yetimi test those prophecies no asi pa antina ya twe po ye kokoko those stories no nti ye hwe afutu a na Peter nso ode ma na okosite reference Sodom and Gomorrah na hwe addition betimi asia free mo yeah yentie onyame asem 2 Peter chapter 2 verse 4 to 11 wasi na se Onyankopon ankura abofo a woye bone no na mom odi esum kabi ahoma kire won gu asamando amani hunu bununu no se won fa won nsie atemu a na se wankura tete wiase no na mom Noah a woye tinenini senkafo ni nipa baason a woka ne ho na ogi won na odi nsuyiri bekata amumuyofo wiase so no na se odane Sodom ni Gomorrah nkroso
na ɔde ɔsɛyɛ bu wɔn fodi wɔn yɛ nhwɛsoɔ ma wɔn a akyire yi wɔbɛyɛ amumuyɔdeɛ na oyi Lot a ɔtene a n'amumuyɔfoɔ no di wɔn ahohwie abrabɔ ha no na deɛ onipa tenene no tena wɔn mu hunuiɛ na wɔtee no mmarato nnwuma no yɛ ne kra tenene ne ayɛyɛdeɛ daa nyinaa Awurade nim sɛdeɛ obeyi wɔn a wɔde fɛreɛ som no afiri sɔhwɛ mu na wama watwe wɔn a wɔntene aso de wɔn asie atemmuo da ne titiri no wɔn a wɔdi honam akyiri efi ho akɔnɔ mu na wɔte tumidie atua wɔyɛ aniɛdenfoɔ ahopɛfoɔ wɔn ho mpopo sɛ wɔbɛka animonyam ho nsɛmmɔne 11 ne atwa to no nanso abɔfoɔ a wɔwɔ ahoɔden ne tumi a ɛso no nka nsɛmmɔne mu wɔn atɛn Awurade anim. Amen. Amen. Good. Ansana obeba mu no yɛnhwɛ quickly Jude, the book before the Revelation, Jude 5-8. Jude there back up verse 5 to 8 no. Yɛnhwɛ Jude nso asama ɔka no wɔ hɔ no. Jude 5 to 8. Na me pese me kai mu a mo hunu yei preko dada se Awurade gye ɔman no firi Misraim asase so no. Akyire yi no ɔsɛe wɔn a wanyɛ no na abɔfoɔ a wankura wɔn panini na mmom ogya wɔn ara wɔn tenabrɛ no ɔde daa ahoma akyekyere wɔn akura wɔn esum kabii mu ama da kɛseɛ no atemu sɛ Sodom ni Gomorrah ni nkuro a ɛdeda ho a ɔyɛ sɛ yɛnum de wɔn homa aguamammɔ na okodi hunam foforo akyiri no anya akatua deda hɔ sɛ da ogya sana hɔ 18 atwato no Sara na yenum nso yɛ adayeso a wogu hunam ho fi na wɔte tumidie atua na wɔka animonyamfoɔ ho nsɛmɔne. Amen. Yo yɛnhwɛ reference Jude na Peter nso ɛno nso still a yɛhwɛ wiase na mpɛmpɛnso bɛn na aduru sɛ Sodom and Gomorrah na mpɛmpɛnso bɛn na aduru a ɛma Onyankopɔn abufuhye nso ɛbaa wɔn so. Yeah, great. That was I want to say in the story of Sodom and Gomorrah. Pɛmpɛnso a ekuduru ya nyame ɛbaa bɛhye wɔn na wan unse state say wan kɔbɔm so. So ɛna Peter enso refer Peter time na refer Sodom say if Nyankopɔn ankɔbɔm na bɔni say ɔmoyɛ ya saa na Peter enso preachy kyerɛ those times say ɔmonhwɛ Nyankopɔn ɛyɛ Sodom ne Gomorrah bɔne a Sodom ne Gomorrah yɛnyina yɛnim Peter time no bɔne a ɛkɔ so. Yes. So even abɔfoɔ koraa mpo a ɔmoyɛ bɔne wɔ soro God didn't cover them. Spare them koraa. So what I say ana wayɛ saa pɛpɛɛpɛ ana Israel for ɔno ana ɔkɔ yɔn from Israel. But ɔmoyɛ bɔne no they died. So nti ene Paul so ɔno ɔka kyerɛ sɛ saa pɛpɛɛpɛ ana wenum na yɛyɛ na ɔka kyerɛ ne nkrɔfoɔ na wɔn atimi acknowledge ɔmobɔne na ɔmo de wɔn ho ma Onyankopɔn but ɔmo ntie. Yes. Ene saa pɛpɛɛpɛ ana tie yehu Nathan ɛne David ɛma David Nathan ɛyɛ bɔne no ɔkɔyi ne ntɛn. Yes. Ɛma David ehu sɛ wayɛ mfumso nti ɔde na ɔma Nyankopɔn nti ɔyɛ free ɛma ohu sɛ
were free or how no. Yeah. Sapa pepe ne ekomaye. As I say, if you boni. Na yehu yemfo so. Na nia trosem no ene asofo mpanifo ne nia yeti wa yasum boni a ekoso. You can imagine. Any crown is worse than. Yes. Sodom and Gomorrah. And unti sapa pepe ena etie. As I say, yehu yemfo so na yetwe yehu efi boni ho. Anye sa yitimi ehu Yakopon na Yakopon uncover yen say the one cover angels say the one cover Sodom and Gomorrah say the Noah time one cover no sa pepe na nen so ye mfom so a emre no a otwase na bufu na eba no ebeba ma yemi ni na se yetwe ho film say the David ehu ne mfom so na yeso Yakopon beji yen na obeji yen aka ne mapa no amen. Ense adisiano ode banto onde onua foster kene nyina no adibo hese no so was the ye ken nyina it is not being addressed to the people outside. But people in the church. That's right. When we are dangerous. Na se niema wo ken nyina na yehu we no nyina wo yasafu mu a edi asem ehin ne yigina na onse onyame wo ye bibia na eninti na adesua ye Yesu an manije ho no bibia obeka se besi ye nembre no ye wo no ebi esi pe no de abeto ho amaye na se wa ankura bofo mpa na won anim otu osana manoa yes obeye dey mumie hwe ye great kakram de so bra de na o kan se o de Nathan ni David de ne ye nhwe so a Obonsama ayene ne such a way say wa woni a wo ye ne de but said the mpanifo kan obi dia si yin nkeda wani so ansana wa yi yonko ede Obonsama ayen such a way say wo de obemu akata so amana ye fefefe amana ya kono no wani gusu eje hu a wo beye mmie say Nathan bas wo yi David atenu okan we abufuo kese bi a ebehye ni mu ene nka we de o si ye ni sei sa na menu mi yeti obi asema ase ebi nsida ase bi mapen nenso enka yen konko biye de so enhwe enka yinim ni ayenso yeye ti Yakopon ema yenhunumu the spirit of discernment na ni ayenso yeye pia no said the da kire kan no na dusuane kan no so won kama ewiasefo o kama menu mienu na yemi no so ya prepare na ye bre no anyekwa yo great bit was here and yanto aso ne nhwe asase nyina timuafo no or say the judge of all the earth yanhwe encounter bi Yakopon no Abraham nya encounter bi prior to say na okose Sodom and Gomorrah. And so in Genesis chapter 8 now. The story started from 17 all the way to 32. But my infant shall see 23. Time na on Yakopon any Abraham ye bargain say unya nifa 50 krompa obeja no all pleading on their behalf no. Yanhwe ni si wo ho no yanhwe adusia yebetimi asi efa Yakopon tirimu po and plans of Yakopon wo efa boni ultimately ni okwan odi boni ebefa so. Yanhwe Genesis chapter 18 started from 23 no edeba. Genesis chapter 18 verse 23 ekosi aduasa mienu no 32 no. Na Abraham tweben bisa se ube pra otini ni obonifo abom agu ana se ebia sese atenefo aduonum wo kronumu a anka ube pra won agu a atenefo aduonum a ewo mu no nti oremfa kro no ho nche won ana yei empare wo se ubedi saa asem yi se ubekum otenini ni adebonyefo afra na otenini ayese odebonyeni yei empare wo die obu asase nyina atenu rimu atentenene ana na awurade kan se semihunu atenene fo aduonum Sodom krono mu a wonti medi krono nyina ho beche won na Abraham bua se hwe meye mfuturo ni nso die ne nso die na nso masi mebose meni awurade bekasa se ebia tenene fo aduonum no so ti enum a anka enum nti
wobɛsɛe kuro no nyinaa na ɔse sɛ mehunu aduanan enum wɔ hɔ a merensɛe hɔ na Abraham toaa so kaa kyerɛ Awurade bio sɛ ebia wobɛhunu aduonum wɔ hɔ nti wo de jump na bra 32 no straight because only ye bargain na sa bargain only di verse 32 no na ɔka sɛ ma Awurade bu umfu na minkasa baako pɛyi na minkasa baako pɛyi ebia wobɛhunu edu wɔ hɔ na ɔse edu no nti merensɛe hɔ verse 33 na Awurade ni Abraham kasa wie no ɔkɔe na Abraham sane ba ne fie amen nti from 50 no bageni ya bepem 10 nti na the whole of Sodom no wonya nipa 10 a sabe na omoya ade a na eye ɛho asɛm na ye hwɛ no wɔ hasew nti yɛnhwɛ onyankopɔn tirim pɔ a ɔwɔ ɛma ultimately no ɔkwan a ɔde bɔne ɛbɛfa so na afei so hwɛ aden kwa na o ni Abraham no munya sa bageni no me da se say eno ana etwaso say free Sunday na ye sa enti wa ma yen Sodom Gomorrah wa kire Sunday no nia ebeba ana nia ekoso nyina enti we say hu say Yakobon visit Abraham say o promise no oni Sarah be wo nyade sikomodi ma na edane so na ekosi Sodom because na ohaw bi e wo honti a omobaye nti nyame Abraham say no we say the thinking say Abraham say Yakobon e so lenient say ontimi ensay na at least enipa bi wo a obetimi nya wo montima won say mfraro fine and that's the bargaining so anything okoya 50 from 50 to 10 even came to 5 so that is say nyame enim nya oye na nyame so e kan bi say obey bibia na onim say obeye hwe yenhwe bra odi nipa si edin o catch rom ibesi hwe Noah de na o catch Noah say on ka de ibesi e kire wiase so Israel for Misrim o kan de besi na sa pepe na Sodom and Gomorrah o catch Abraham say ne besi nti Abraham hwe say nyame no yesa na nipa si nyame say fine ni nyase ya me echese Abraham hwe Yakobon na say investigative judgment na be koso obra abonifo nyina na awofa ne makono enum ana ebehu saa say Yakobon righteous na he judges accordingly anti ehu say Gomorrah any Sodom Yakobon ama Abraham aye isan say wo hwe Amos chapter 3:7 na menye bibi gise boyi na di akyerɛ enei yenhwɛ senya bɔne ekoso yenhwɛ senya enei nyamsem no aye so easy aye so simple say itimi ko bebia hwɛ social media wherever hwɛ bebia ene ukuta te utimi send pictures utimi send messages utimi say whatever bebia enti nyame enam kwahodo bi ebon kokko say ewiase na wie no eko enti ede na meye ede na woso ye so ense was the judge of all the earth onyame ni bibia enti nka wo ma Abraham kura e megina nani mu tototo na no but here no kwade no baby I was say God's character was at stake na Abraham wo so nyame su ahwe wono de watesi ehun se do nyame su sitie enti opeso hu se wo awrade de wo kaaye no mmienka se emna Moses ka so be hu awrade no de no ka kire no wo se wo hu mi nyankwa kwhye ha na metwamu a wo se the Lord long suffering onyame yabodai kind his love his everything ni suba na Abraham wewe enti in the investigative judgment no mo no e die be na bedadi yebe hu so nyankopon suba no a dead pa enti no onyankopon wayi ne ho adi akire Abraham na Abraham ne na adi nkita ho sabre me no mienu
nyame yi ne ho di akyerɛ wani yedi nkita ho de be ne yeso ye great ha ye hu krampo ni se hwe Sodom and Gomorrah de ne isi no ende ye de na tra ye de na tra kra ene de ye de na tra ene de krampo de ye de no krampo de ye ni oba ne ni be ma wo ene de ye de no ye ni oba ne ni be ma na o your application and now offer forms now fill ya edu gender ona first no ye female or male na say you were bear 5 in a did so you no now you're here now you're she see yam fra was saying say over gender nkwano e was so answer questions bear 5 for because won ne an opportunity so na so your ba endura wi ano say ufili se me be ma asesa ma adwende me be to say eniema e koso no bitimi ka say na me your ba o na batma makwaya trap ewo be ma body mu enti a doctor for nsa nye me na chese eniema koso omo time ni nyina ye bokoko se ne nde ye teach afidi so aye kan nyina enti na opa hwe uwi ahwe view e wa ase ketua bi but kohwe di obi ka asemo a emfa nkwaje mba na de na kohwe ne view the same thing happen Sodom and Gomorrah nipa 5 krompo na omontene and they dey na akwa kudum pempenso obey ama ye live time aye we e time an kwasem say we Kristo ni amemfa onyamsom eni agrokra we say ye kompote an esom nyame ye na saade we say ne Paul trokoma korontofo ni oye ne se ogina ho no wan beye na wan hiase great sa niaya ehu kra ne say ye bra kan no a emos kan no say onyankopon ye ni bilibi chense we na di akire ni prophet etre say nie wo ho nyina no eye nhweso se nyankopon am favor wo mu na say wa mu na ni anwu wo mu de so a ni mi ni so enya de obebu na ni agu yeso but en munyam kan say osese ye kan ye bone kira we no kwafo ne tini say odi enya fum so beche great madam ase ye fe ye hwe ne di awie na fe ye nsoro yen addition no so sa nhwehwemu atemu na ye di kan bo so kakra no descriptions be Daniel chapter 7 you be reacting kind be Daniel chapter 7 9 10 13 14 22 and 26 now na 27 no yen hwe niema sina ye twakye yen wo hono na no say me hwe kusi se osisi ahenwa na nia oho free emresanten betnase na tade hoase nsukyerema na ni trinwi hoase udwanten enyi fitaa 11 10 no na ujati se subonten sini free nanim ebae empempem som no na mpimdu bebuja jina nanim wotena asise oribu aten na obuebue ngoma no mu 13 and 14 13 ose mehu anadwo ani swade hu mu a na hwe obi a ote se onipa ba nam osoro mununkum eba na oduru nia ofri emresante nchen na omano no pinchen nanim na ono na oditumi ne enumunyam ne ahini ema no ma aman nkrofo ne kasa ahodo nyina esom no ni tumi ye da tumi a entwada na nahini ye da die ensaida amen 22 or say kosi se nia all free mresante no buy na obu ososo ni no ahotifo no bem na ebra esese ahotifo eso ahini mu no eduri 26 and 27 na obetna ase ebuaten na waje ninsem tumi ase no amano ayira akosi ase na odi osoro nyina ase aheman so ahenie ne tumi ne keseye bema ososoro ni konkron no eman na ahenie ye da ahenie na tumi nyina besom no na etie no
Amen. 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 Yanhwe abusafo we say Daniel chapter 7 na ya kenkan no esa no. Yanhwe scenes ya Daniel etwatwe na the primary focus na ne botaye pa ne ma potin ben pa no pese hu no wa ha. Yenyankopon oyodo. Wode awiye no amaye ye fitiase. Enti nsuro de edi mfimfin. Yeah. Wako agye ye. Wotwitwa agye ye. Wayetemufo. Emra asebusa no ba se hwan na betimi agye nwoma ye free Yenyankopon nsem no. Wosi wo hunu ogwama no. Onipa ba no. Se waba no oba begye ayi nwoma na yabobɔ ye nkwagye hu nsem nyina ewumo no. Efiri ne papa ne nsem. Enkranhye sembe ne be echewe. Mumienhwe efiri Noah penso ebesi Sodom and Gomorrah ewurkase mu okoso Abraham odima ayi Sodom and Gomorrah foi eniema ekoso nyina no so Onyankopon aye hyehye ama ye dada watro ye di bo ne nkwanwuma no wo mu agye ne die no eni gisem wo ho esi emi eni gi all is not bad, all is not doom. Nemo mo agye onyame die no si ye ka sa tesi si ye ka yi ya ewo Daniel chapter 7 wono a esi ye ka say hallelujah. Yes. Anu nyam kan wedi efi say waye ye nkwagye hu adwuma na awie dada edie be na wo kire wo say the prayer advent you know yenye nru ho. Yes. Enso nyame am ye hu say wo di asem wo soro ma ye yenko soro ho yenko biebie ngumanum enso wo di asem ma ye enkranhye sem a ewo saadi ma me no mienu ne se obonsam no oname di ne so nkunim yenkwagye no is assured. That's right. Wagye yenkwagye wo de ne mogya de hye na tie ho etimu mienso de eti the pray advent judgment ne se wo soro no wo mra ye nyanti ase kra Onyankopon edi asema ma ye dada na de ye busa ho ne se so nkwanwoma no me no mienu ye di umbia na si ye di ni mu de a ye nyen hunu si ye di mu na ye di nim etimra ye tia se sabre mu me mfe ho mawurade na won tro ye di e wo nkwanwoma no belas medase Enti se Nyankopon na obebu aten. So enti de me for that dey so say yeso yen ya ebiase bi ato yen sese ibu ye ho aten. Because Nyankopon go enti no say obi oboni a achacha. Because revenge, you know, is for God. Yes, vengeance namedia. Vengeance no Nyankopon dia. Enuti ensese obi cry na edwen ho. Na say ma urade abetren mu. Otie mu a se ne mewe nyina no ebetobika. Ama ehu Nyankopon mu nya. Great. Ne na kakra me de kan won se Yohane asempa ne 3 ye 9 tichemu Jason enson no kan se o se na ye mu na asem no wo ye se obi egu na obi nso etwa se de Noah kan ya at the end no onya oni na busuafo no ebia na onu obi di nkita ho ewo ebia boni bia na se kwa bia onam so wo de enka won kuna kwa satra ni ya yeso nye wo na abefo so asatra ni pa no wo de ne se kan ye wo hu na obi fufuro na ebitwa. Amen. Madam Wase abusafo Madam Wase pa mama adusiano aye kama pa yen wiase brewie atu yenni wonam social media na wotensama ya na wo se wiase no na ekona wie se wo hunu sanso dia na wonso wagina yie se na ebe ya wonhwe asese de Paul etu yemfo no dasende ya de adusian to so aduba ko ade ebebrewo katewani na mema opinichre enhira so ebae Yenyankopon ya bankese dawa sesemre nyina wo yensese pamaye enema hinta wo de enema asie ewo twosem na wo se anyansafo ena behwehwe ne wo tsro urade de bia de be bi twosem no yisa hintam semi edi akireye ma yemfa ye ho emma wokra ma yenyansa koma ne adwena esombo wade nyina mu ne mfa hwehwe twosem fi se bibie ne wa wo de asuma ye bibiara pese oye no awie bre no wada ne dia kire na de hianse de ebra eni Yesu ebebehye wonyamensa na wasiesie ya ma so fi pa no koso ne hira ye etiefo nyina so ebetie sansemu a ya brobro so anwumre no ma wo hira wadom wo humobro enka wo nyina
ɛwɔ Kristo Yesu din mu nti amen. Amen.